Konfi abaka hene ye nana apa kranche a wotoso enson nana de adehwede ato abatan ene wo mu a wo emma na se wo mu hwe nkwada gade nanim nyina se wasra de ka me se na nsen suban bi ikoso ene se cheche ne tia akwada wo school mu pe behu an se obatan na so ne bansa no twene yididi no da ba school mu wa bedi cheche ni djuma wo nkwada no mo se pasa emma chechefo no atene ne wo se wo mu etene nkwada no eto sidinti wo be stress abatan nyina ntwe ho enfri se suban no Nana apa kranche a otosonson eye ekumfi hene na wode kokobo amane awofuo ene ahwefo a wonum ewokrum honum nyina se wonum a se wo mako school na se wedi bone na achechefo etia wonum a na wako school mu honum akoto ahye achechefo no so no wonyai sa anoye no na isan se wutu akurafo na wutu momone nsufu nti no wosan so de to achechefo nyina anim se kwan a wofaso etia adisuafo no ya wonya abotere ewo ho wode sanse meet dwa wa bra odi Adom bi anim ema wonum ekogina mu ma ekumfi paramount chief ewo education and excellence award bi edin kan kora ekumfi mensini no education service no ye no ase mintu menka ni nala na emom no enye ukrom cheche nyi panyin na cheche fo won enye won ye misesi mo hia mponyi de nde SMC na aba no school management committee no amide mukrom de na amina me chairman nto ma menyim school no mo hia ho na teachers mo hia ho bia nti bibia medwene mo ba ya motu ma boa ho ma school na akoye Isaac Oscar Odum eye panyin kwankyerefo a wada ekumfi mensini no education service no ano wode ato mpanyinfo a wonom eda asoya hoduo nyina ano se wonpa akwan ahodo obetumi ahye wonum adwumayefo nkran sebe ya wonum betumi aye wadwuma yie nti a mensini no eye sa abasobode adwumadie no wo kyeremu Moto de be me hu de konfi teachers roko ntema de na teachers wa aka ha I want to celebrate excellence ha do be adwumante na abana ba do be mo bia so nya abrede obe adwuma we tunu ho ache fairness of our society, that is unfairness of our society na moya the teacher for nanka sample take a day one ka sample won tu esikanya wonye be ka director de pay why that so e ga de memesi nya won kwan wonye e ga de wonya so for kwan de wudu. It is very sad situation, but so they say there's the need for them also to at least recommend work that are wrong, but at least they must also see the need. They also yababo hiankasa so ya abado send the Juba na yefedo do na ho anu wayema. Martha Ado echichi ni a wakwa ahomegye mu wonu ene wogina mu a wakyera de asese wa ahomegye mu nyina anemu ede nsem sei etudwa afuto ameze ma wan de owo de opra wa akoma mu oye adwuma ne yi nye sika nkoten nye adwuma no tiche adwuma no oye ofre today asofu adwuma nyame na obefra wo ma aboste se so me ye ya bibia la be ye bia so okodu ye mu oye manyije papa de wa boma bado so de adwuma ya ye no ndefo ye start ne ye nyini dem but nyame na adoma nkakakra abotar na yede suso mofra no mu na azama